aka nneɛma mmienu ɔse Kotoko ɔmpɛ sɛ ɔmbɛyɛ a sleeping giant ɛna coach na sa bɛka sɛ biribia ntimi stop team no from achieving what they want to do except ourselves sɛ maka kyerɛ sɛ yɛwie biribia na Kotoko yɛ ne team no wie ne yɛhu players a Kotoko ɛde wura season mu a me wɔ asante kɔrɔ players me no mo nkɔmɔdie ɛno bɛyɛ na wɔtwe asɛm bɛyɛ na wɔtwe mmienu da bia mɛbɔ ɔmo so da bia mɛbɔ so de ama ɔmo nkurɔfoɔ bɛtwitwa ɛde agugu WhatsApp no so ɛde agugu TikTok ne ɔmo bɛte ɔmo bɛhu bebrebe bɛka saa de Pepe ɔtan amentan o yɛagyegye mo so kuro mu akyɛ papa mo teams na mo bɔ no ɛne motivation firi ɔba no ɛne sɛdeɛ yɛ a mo yere mo ho no yɛ a mo ba Kotoko a sika ne kɔ soro ɛsɛ kɛma mɔde mo no pagya no ma relax no ɛduru hɔ yɛbɛdi saa ko sɛ sia deɛ wobɛtumi adi nkɔmɔ aba kwa mpoku na after 4 weeks ɔmaka sɛ Kwame ɛmfa ne ni nkyerɛ baabi foforɔ nti na menya saa nkɔmɔ no ba coach ne se